sɛ wonom ne nyinaa yɛse ɛyɛ free. Wo ho dɔ nti sɛ wobɛtie wɔ Turkey na ɛno firi hɔ a, yɛyi yadeɛ bebree naa si hɔnom a nka nkɔ hospital a ɛboɔ ne wɔ soro, nanso yɛakyɛ mu atetete boɔ no so de ama wɔ. Hepatitis A, B, C, yɛkyɛke ma wɔ nka ɛyɛ 80 cedis, nanso ɛda no wɔba wotua 50. Ɛmaa no yɛasene mu hɔ ne yɛase hɔ no, yɛkyɛkekyɛke nneɛma de ma wo a wobɔ de poa no atena ne so akyɛ syphilis ne ne nneɛma nneɛma no nyina da bra yɛbɛkyɛke de biribia de ama wo. Syphilis test ɛne gono no 60, woba a wobɛtua 40 pɛ. Obi wɔ HIV test ahodoɔ na ɔpɛ so ɔyɛ 60, wotua 40. Kidney no, ɛwo liver no, ɛmɛma prostate no ne mmiɛnsa nyanka 150, 150, 150. Ɛda no woba 100 Ghana cedi ɛna wo atua. Mesɔ Vast Day no o, ɛna Otec adwere wo ho sɛ afe apɔmuden no ne yɛde hyɛ aseɛ, nti brabe wɔ apɔmuden ho adwuma. Aboafoɔ bebree na no aba abɛsɔ yɛasene sɛ dwumadie yɛnyɛ ne kama ɛmfa ɛma. Perfect Series book a wɔn ɛde basic school assessment competition ne ba yɛ no, wasɔ yasene bi. Autism Consultancy Services, wɔn mo ɛboa yɛ. Olus Kitchen wɔboa yɛ. Eugema Travel and Tour ɛne ne consort nyina da wɔn mo ɛboa yɛ. Best Brain Publications, afei Libequin ɛne Libiton, wɔn mo ɛboa yɛ. Entrat 5 mehyɛ nuro no, wɔn mo de ababa bɛsɔ yasene. Petras Cake ɛsɔ yasene. Afei ɛ ɛ ɛ Pella Mineral Water, wɔn mo ɛboa yɛ. Ɛma the Marvel Event, wɔn mo nyinaa ɛboa yɛ ma dwumadie no ayɛ kama. Aboafoɔ no, mɔmmerɛ bɛbɔ adwapadeɛ no ho dawuro ɛde ama san sɛ ɛda no ɛbɛyɛ kikim ɛwɔ Otec fie ha. Ka kyerɛ obi na obi nka nkyerɛ obi sɛ 14 February no ne nyinaa ɛne Otec FM na Youth Opportunity and Transformation in Africa, YOTA, se wɔn ma nteteyɛ nteteyɛ wɔ wɔde ma wo a wowi ansa no adwuma ekita o abɔdi nkrataa certificate no ɔde bi aka ho. Wobɛwie no ɛ baabi a baabi a ɛwɔ hospitality industry no, wobɛtumi ayɛ adwuma: housekeepers, waiters, waitresses, receptionist, cook, afei security personnel ne nyinaa yɛ ma nteteyɛ. Wasan nyansa no dwuma deɛ ka ho. W'ani gye ho na apɛ sɛ ɔba YOTA nteteyɛ yi bi, afrɛ yɛn ɛwɔ 0501 499 432. Wonya frɛ yɛ a wodɛm company bi sɛ ee Apan Life wɔ ha o. Wei wɔpɛ physics ɛna chemistry teachers. Mokɔ US aborɔkyi mɛma akɔ akɔkyerɛ adeɛ. Wei wɔde wofa kwan papa so. Trump pam a wɔapam nkurɔfoɔ wɔmpam o, san sɛ kwan papa so ne yɛde wɔfa de akɔ US aborɔkyi ma mu. Romania nso aba, yɛpɛ nannies, construction workers, plumbers, welders and electricians. Modeɛ no yɛ Romania. Wɔne gye ho a 0244 213 187 anaa 0276 221 939 anaa 0273 635 765. Perfect Series nwoma no ɛna mekamfoɔ de ama wɔ sɛ abusua montɔma nkoraa no na wɔ mo daakye ntumi nsi pii de nsi tamfa ba wɔ no deɛ ma. Perfect Series ɛda nso ɛde sɛ gs naka wɔn mo de twerɛdua no ɛde akyi mu aseɛ sɛ nkoraa no ngu so ankenka ne naboa wɔn daakye ɛnkenka nte aseɛ twerɛtwa ti prɛko pɛ no ana akoraa no o wɔkenkan yɛ twerɛtwerɛ yɛ ano watwa. Yɛwɔ English language wɔ hɔ, basic 1 kɔsi JHS 3 no, ɔwɔ apa World Our People, KG 1 kɔsi basic 6, History of Ghana, ɔmo abakɔsɛm no abɛtwam sɛm ahoroɔ nyinaa no, abusuafoɔ akoraa no bɛkenkan yɛ hunu de tua mu. RME nso ɛwɔ hɔ, nti ɛne Yesu kakra, Muhammed kakra na yɛde atoa nyama nom deɛ nka ho no nsa gu nnanom deɛ no nyinaa yɛde atatoɔ ɛde ama wɔn mu. JHS 1 kɔsi 3 no ne yɛde som wɔ mo. San so ɛna computing, KG 1 kɔsi basic 6, creative arts wɔ hɔ. Wɔn mu ɛwɔ basic 1 ɛkɔsi 6 no, wɔn mu deɛ pia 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 akora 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 no wɔkenkan bere biara na ne kɔn dɔ so ɔkaneɛ. Afei ɔ science, maths ne nyinaa da perfect na ɛde aba. Preschool nkora no nso yɛde numeracy so wɔ mo, language and literacy, OAP, ɛna creative arts, phonics, computing, colouring and writing ne nyinaa bɔhyɛfo yɛ a yɛde ɛsom wɔn mu. JHS 1 kɔsi 3 no nso, English language, social studies ɛna RMA. Yɛsɛte exams questions no a de ama school so no ɛti ayɛ twerɛtwa o twerɛtwa no a yɛwɔ mock exams wɔ hɔ, terminal exams, midterm exams. Kumase na abutuo de adaworo ma yɛwɔ aputuo gyɛpɛ station no ankra nso deɛ na yɛda nso ma first stop. Number no 024329 938 ana 0540 7554 65. Anonom deɛ a ɛyɛ adotwa mu a Ghanafoɔ anom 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 am yɛforo nyinaa hyehyɛ ama yɛsei yɛapopɔ. Abusuafoɔ, yɛfa atammereke akoraa no nom na maame no nso nom. Mesrɛ wɔato bi ma akoraa no yɛ sɛ akoraa na wotɔ ama no ara na sɛ bɔmbɔmbɔmbɔm so tɔ bi ne nom ɛyɛ kama o, ɛboa papapapapapa. Yɛn mu a yɛn nkwa no atumi akɔtɔ te no ɛyɛ mfirinhyia bɛɛ 20 a Vatammereke baayɛ ɛyɛ wɔn mu a wɔn na ɛyɛ secret no. Ɛno nti no bi yɛ ɔsɔ mmereke ɛwɔ hɔ. Abusuafoɔ, ayi biara nim, cafe biara ni hɔ ɛwɔ mu. Saa nso na ɛwɔ choco wɔ hɔ, yɛwɔ banana, strawberry, ne nyinaa ɛvata mmereke ɛna de aba mmɔntene ɛso. Yɛwɔ anonom deɛ no mu ahoɔdendeɛ bi te sɛ calcium wɔ mu, omega 3 6 9, ɛboa paa. Nti nti afei na wayare na ebi a ho tɔ na apɛ sɛ wo ho tɔ ntɛntɛm a, ɛyɛ anovata mmereke. Baabi a yɛtontɔn anonom deɛ, mall no ne supermarket nom ne gawo mu nyinaa wɔ bi. Ɛyɛ ano anonom bi na aboa wo. Enyuma wei ada Roma n'aboa so yɛasena nsɛm ahodoɔ no nyina de kenka de ama ma ɔyɛ ne a yɛsom wawie yɛ mmienu. Me din Maame Adwoa Nyantatando mene. Asonaba Ɔhene Kwabena Boaten. Afei kaseɛ no emu nsɛm nie. Asɛm bɛbɛ da bi. Adeɛ kye na yɛante asɛm foforɔ. Abusua, ɛyɛ akyiwadeɛ nti foforɔ no baa na wɔ sɛ yɛn nso akɔyɛ pɛnsima yɛgye bra ne abobu adeɛ. Ɛyɛ bɔ pɛ hwam na yɛakɔ mfimfini mantam, mfimfini mantam a asɛm yi emu awura mu. Ɛne anya paa na ne anya ne sɛ nkwadaa nketewa esua kwan ɛfa so ɛbɔ korɔdɔn. Nkwadaa mmienu yɛ a baako ɛwɔ mfie 9 ɛne baako pɛde ɔwɔ mu nso ɛwɔ 14, kyerɛ sɛ 15 years kora nya deɛ a yɛ a wɔnya. Yɛsusu sɛ wɔn mu abɔ wura gold shop, wɔn mu atutoto gold bi ɛwɔ mfimfini mantam mu, ɛyɛ Twifo pra so. Ɛno na ɛyɛ kuropɔn de ma Twifo Ati Mɔkwa saa bea hɔ a mfimfini mantam mu a na ɛsɛ nkwadaa yi wɔn mu wura mu wɔn mfa sika kuma awu aha. Ɛsua bra biribi no so na bra bɛhwɛ Facebook no. Nkwadaa na ɛte hɔ no na baako no deɛ onim gate tɛ papapapapa, ɔtɛ gate na wahyɛ da to hɔ sɛneɛ wɔntɛ gate no. Ɛna abaayewa no, wohwɛ no a, wɔhyɛ yellow straight dress ɛna akye no paa tim sɛ 14 years na emu wɔ soro ba kakra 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 no am. Ɛna wakɔ bie drawer no aha, wɔde sika no pie, wɔabie drawer no ɛna sika no wɔn de ahyɛ wiase esum no bi ayi wɔ wɔ rɔba black no wɔde ahim na ɛhyɛ drawer num saa. Ɛna watwe na saa akwaraa no te hɔ nyinaa no, ɔno nso ɛde baagi ato no kɔn ho a wɔretwɛn sɛ wɔde bɛba no de ato. Nti oyi ya no de brɛ ne nua no ɔte hɔ, 9 years boy no, ɛde sɛ wɔn de dwasaa yɛ wɔn ɛde ɛkorɔyɛ na yɛsɛ wɔn bɔ wura asɔpoa sɛ wɔn kɔtɔ adeɛ sɛ dede bia wɔn kɔtɔ med yɛ ayi mercury bi. Ɛna wɔn kɔ sɛ wɔn kɔ akɔtɔ no sɔpoɔ. Ɛyɛ bɛyɛ anɔpa 11 ntɛm hɔ baabi a ne wɔn bɔ wura hɔ a wɔn kɔkɔ wia yɛn no akyi yɛ anasɛm yɛ si na wɔn bɔ wura ne nipa a wɔtɔn gold no ni hɔ na CCTV camera yaa wɔboafoɔ ma pa yɛ wɔaba abɛfo kwan so ɛboa dɛ neɛ nipa no ba yiyi bi sika wɔ yi nie ha ma menkɔ na menkɔhwɛ CCTV. Wɔkɔ kɔhwɛ yɛ a gɛri na apu ne tu akɔto yɛ a wɔreyi sika de afiri mu yi. Yamma no bɔfoɔ Thomas ɛna wɔkukura de nyinaa ɛde ba. Yɛntie dɛ Thomas ɛto nkra no kɔsi. Yo, me nua bɛrima, sɛnea woteɛ no saa pɛpɛ ɛna kyerɛ. Asɛm yi esi wɔ ɛyɛ Tufu Atemokwaa. Ɛyɛ Arise FM akyire hɔnom a hɔnom ɛnom na saa gold buying yi ɛwɔ. Na deɛ ɛbaeɛ nyinaa sɛ gold buying a yɛfrɛ no sɛ nipa a ɔyɛ storekeeper no, yɛfrɛ no Enoch. Na ɔpue sɛ ɔkɔ akɔtɔ aduane aba. Nti no mmerɛ a opieeɛ no, ɛna mmaayewa mmienu yi a baako wɔ 9 years na baako nso wɔ 14 years yi ɛbaa hɔnom sɛ ɔmo ba abɛtɔ mercury. Na before sɛ ɔmo ba abɛtɔ mercury, ɔmo di kan gyina a ɛyɛ gold buying no n'anim hɔnom, ɛna ɔmo bie gate no na ɔmo de ɔmo ti hwɛ hɔ sɛ obi wɔ inside anaa. Nti mmerɛ ɔmo bie gate no hwɛ na obi ani hɔnom, ɛna ɔmo gyina so ɔmo gyina gold buying n'anim hɔ for bɛyɛ sɛ 30 seconds. Nti mmerɛ a obi ani hɔnom no, ɛna kyerɛ sɛ ɔmo wura inside hɔnom. Nti ɔmo wura inside hɔnom pɛ no, ɔmo wɔ drawer, first one, second one, third one. First one yɛ mercury na ɛsɔ, second one no ɛyɛ sika, ɛna third one no deɛ ɛyɛ nneɛma nketenkete bi a ɛhyehyɛ hɔ. Nti mmerɛ mmaayewa mmienu yi a baako wɔ 9 years, baako nso wɔ ɛɛ ɛɛ 14 years yi, 9 years no na kyerɛ sɛ ɔno te akonnwa no mu a ɔno gye sika no, ɛna 14 years no bie second drawer no. Nti obie drawer no pɛ, sika no a ɛhyɛ mu yɛ 400 million. Ɛna kyerɛ sɛ otumi ɛtwe ne nyinaa efiri mu. Na afei nso gold a ɔmo atɔ ne nyinaa no, ɔmo ayɛ ɔmo agye sɛ nka ɔmo bɛkɔ akɔtɔn no Monday no, nkwadaa yi tumi tam sika nyinaa hyɛ baagi no mu ɛna ɔmo pie. Nti ɔmo pie no, ɛna ɔmo gyina store no anim hɔnom ana storekeeper yɛfrɛ no sɛ Enoch no ɛbɛto ɔmo so, ɛna obi sɛ ɔmo sɛ dɛn na ɔmo pɛ ana, ɛna ɔmo sɛ ɔmo tɔ mercury, ɔmo tɔ mercury. Mercury ne yɛ adeɛ bi a ɛno ɛna galamseyfoɔ no yi so a ɔmo de ti gold no, ɛna nkwadaa 9 years ne 10 years, 14 years yi sɛ ɔmo pɛ bi. Ɛna kyerɛ sɛ ɔmo ɔsan so ne ɔmo nyinaa wura inside. Nti mmerɛ ɔno de ɔmo wura inside no na ɔyii ɛyɛ mercury no deɛ dɛn ɛde ma ɔmo na ɔgye ne sika. Na mmom no n'ankyɛn ama so sɛ ɔnhwɛ sɛ baabi a ne sika no hyɛ no ɛhyɛ hɔ anaasɛ ɛnhyɛ hɔ. Nti mmerɛ ɔmo nkwadaa no pieeɛ no, around bɛyɛ sɛ 2 hours ne mu hɔ nom na kyerɛ sɛ obi nso baa sɛ ɔba abɛtɔn gold. Nti ɔtɔn gold no ma no wie no a ɔyɛ sɛ saa deɛ ɔyi sika deɛ etua nipa ne ka no. Afei bɔɔso kɔyi sika yɛ sika yi sɛ fa me. Ɔhwehwɛɛ sika yi, hwehwɛɛ sika yi, hwehwɛɛ sika yi frɛɛ ne madam, frɛɛ ne boss, wɔn nyinaa baa hɔnom, wɔanhu sika no. Ɛno na kyerɛ sɛ wɔn se saa deɛ wɔrekɔ akɔhwɛ, ɛyɛ CCTV camera bɔ hɔ ahwɛ sɛ wɔbɛhu nipa ko a ɛba bɛyi sika no a. Wɔkɔhwɛ a, ɛyɛ nketeesia yi a nkwadaa mmienu yi a baako wɔ 9 years ne 14 years yi na kyerɛ sɛ ɛtumi bɔ mmɔden frɛ sika yi a me ne wo ka sɛ seesei a polisifoɔ gu investigation sɛ wɔhwehwɛ nketeesia a seesei adagyeɛ koraa nni po so a ayɛ awerɛhosɛm wɔ gold buying hɔ nom seesei a me nua bɛrima nti wobisa me ana kyerɛ sɛ asɛm no nkyerɛ mu ɛno no. Piafo, Thomas Ɔpɔn ɛna ɔde wei firi Fifi mantamu Tifo pra so wɔ berɛ a nkwadaa mmienu baako wɔ nkron mfirinhyia nkron adwoa ne baako wɔ 14. Ɛmaa ya o. Ɛmaa ya mmienu me koraa de nam kaa sɛ ketewa na ɔtoɔ kɔ ɔbɛɛma. Ɔbaa. Ei. Ɔbaa 14 years ne 9 years. Ɛwɔ sɛ yɛmɛ yɛ ni kɔ o o baabi ɛtɔ gold. Oh yes. Kɔ yi gold. Why oh my smartness the way bi a wɔn si act wɔ hɔ no. Hey. Na awofoɔ yɛsrɛ mu o nkwadaa no deɛ ɛmu yɛ no nko ɔmo ho. Ah. Na nansan deɛ ba no nyɛ. Oh. Maamefoɔ bi wɔn nso wɔn te fie no obi adeɛ da ɔno maame no fa nti ma akwadaa no sua sɛ obi adeɛ da ɔno neɛ mɛfa a ɛyɛ yie obi ankyɛ me nti saa nneɛma no nyinaa sɛ moyɛ bi ma nkwadaa no ho a monyae ɛno na ne lead to saa adeɛ wei sɛ onsuro akokoduro a wɔde fa adeɛ adwoa yɛkye ɔmo sei a mɛmeɛ nyɛ nosua nosua. Dabi, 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 dabi. Yɛ oh yɛ 9 saa correctional 14 centers no watumi akɔfa 400 million ne akyire ne gold a, correctional centers na ɛwɔ hɔ. Yɛnyɛ ma hɔ no nyɛ effective. Ah, ne mfa nkwadaa ne nkɔ hɔ womfiri hɔ mmra no wobɛtu ho fo nyansa. Abusua, yɛatoa kaseɛ no ɛso deɛ na Gomoa Putin ɛhɔ ɛne yɛakɔ akɔ akɔpie. Awerɛhosɛm afiri hɔ ɛba ɛne sɛ krakye bi a wanya mfie no 35 saa bere yi a yɛka sɛ deɛ wafiri mu na deɛ nam so ɛma saa bere wafiri mu nyina da ɛne sɛ ECG ECG foɔ wɔn cables a wɔn de yɛ adwuma yi ɛna wɔkɔwia ne ho nwaa, wɔkɔwia cables na wɔanya biribiara mfa a ECG foɔ cables ɛna akɔ akɔwia. Abusua, ɛno na aka ho bi ma saa bere yi a yɛkasa yi obi akɔwia deɛ wiaseɛ wafa ho awuo. Na ɛbaa ne sɛn, baa ne sɛn sɛ light ne kiki noɔ sɛ ɛbaa ne sɛn yɛasoma yɛama ne bɔni Jacob Kubi sɛ wɔni asɛm yɛkyi na Jacob akɔpie mu wɔ hɔ wato yɛ nkra. Abusua, deɛ ɛsiiɛ ɛni. Sɛnɛ nansa ɛna enya ne nteɛ sɛ adehye a wɔwɔ Gomoa Pɔten wɔn bɔ ɛyɛ ECG foɔ ɛsoboɔ sɛ wɔn adu wɔn nkanea ɛbɛyɛ sɛ nansa a wɔn nsɔ kanea no ɛmfa ama wɔn. Ɛna ECG foɔ nso kyerɛ mu sɛ wɔn ndum kanea, yɛ kanea no esi so ɛyɛ adwuma. Ɛna wɔn kyerɛ mu a ɛte saa deɛ a sɛ mo sɛ ɛyɛ adwuma, wɔn mmra na wɔn bɛhwɛ sɛ ɛyɛ adwuma a. Ɔbɛrɛ a ECG foɔ bɛdu ɛyɛ Gomoa Pɔten mantamu hɔ no, P Amas ɛne opposite ɔhɔ ara nso na ɛyɛ Pɔten Polyclinic no nso ɛwɔ saa area no mu nyinaa, kanea ɛnni hɔ. Nti ɛma ECG foɔ no ɛtrace ahoma no, ɔmo trace trace ahoma no nyinaa na ɔmo hu sɛ ahoma no bi wɔ hɔ ɔmo a nnipa bi mu de ɔmo nsa akeka. Nti ɔmo yɛ ne sɛ ɔmo kɔ ɔmo akyi na ɔmo asan aba na ɔmo abɛtoa ɛyɛ searching no so. Nti ɛma adehye a ɛwɔ Pɔte hɔ nso yɛ ne sɛ sɛ ECG foɔ no abɛ abɛ search kakra a, ɔmo nso ɔmo toa so ɛde akɔ nwura no mu akyire no ma hwɛ sɛ sɛnɛ kane no nkurɔfoɔ bɛtwitwa ahoma no de kɔ no saa pɛpɛɛpɛ anaa. Abere a ɔmo gu so ɛyɛ searching kɔ na ɔmo kɔhu sɛ aberanteɛ bi a ne fie no bɛyɛ sɛ ɛyɛ 35 years ɛda ɛyɛ pole baako ase a n'anim ebutu fam a ɛwɛ plier a yɛde twa ɛyɛ light ahoma yi bi ɛda ne nkyɛn. Afei nnipa no a ɔda hɔ n'ankasa so no wase ayɛ tum ayɛ sɛ light ashock ɛyɛ nnipa no. Nti ɔmo to nsa ɛfɛ ɛyɛ ECG foɔ na ɔmo bɛpie mu hɔ no so oh ɛna ɛha ɛna fault no wɔ. Ɔmo hwehwɛ mu no ne kyɛ sɛ aberanteɛ yi a yɛsisi a mene wo ka sɛ wɔn a ɔmo wɔ ɛyɛ Pɔten kyerɛ mu a ɔmo nim no wɔ beebiara, ɔmo nim n'ebusuani na mpo deɛ a wɔasese ayɛ no n'anim nso butu hɔ agye apolisifoɔ bɛdane no ansa na ɔmo ehu sɛ nipa yi ofiri ha anaasɛ ofiri sei. Na bɛyɛ sɛ November 8 mu hɔ mo no 2024 adehye a ɛwɔ Pɔten Ewutu Breku ne ho nkeka ho ɔhaw a ɔmo fɛ mu no na ɛnyɛ asɛm kuma. Ɛyɛ post baako baako 13 ɛso ahoma ɛna nkurɔfoɔ a yɛsusu sɛ ɔmo yɛ akorɔfoɔ ɔmo twitwa ɛyɛ light ahoma yi. Ɔmo twitwa saa mantam hɔ nyinaa ahoma no, especially deɛ ɛwɔ bush bush kakra no, ɔmo twitwa ne nyinaa gu fam a ɔmo sesa ahoma no de kɔɔɛ. Sɛ mi ne wo ka sɛ deɛ n'anim butu hɔ. Enti wɔntumi nkyerɛ sɛ ɔfiri kuro wei so, ɔfiri kuro wei so, ɔyɛ electrician ni anaasɛ ɔnyɛ electrician. Wɔkyerɛ mu a, wei nyɛ deɛ deɛ ɛdi kan. Ɛyɛ adeɛ a ɛta kɔ so. Ɛna ɛbɛkɔ so nso a, ɛyɛ a ɛkɔ so anadwo. Na bere a wɔn mo light kɔɔ off ɛno ne nnansa no, na ɛyɛ anadwo bɛyɛ sɛ 11 to 12 mu hɔ mo ɛna light no ɛkɔ off. Na sɛ ɛyɛ 11 to 12 a, ɛnɛ na hwan na asoma no sɛ ɔmmra mmɛyɛ adwuma? Wɔn susu sɛ ɔreba abɛwia ɛyɛ ahoma no na light no akye no. Abusua yi amanebɔni Jacob Kobi Gomoa-Potseng deɛ asi ɛna ɔde emu amaneɛ ɛbɛsom yɛn. Adehyeɛ yɛmfiri Gomoɛ na afei yɛnkɔ Oti mantam no mu Kekye bi ɛna yɛkorɔ no. Ɛno nso yɛ awerɛhosɛm wɔ berɛ a ɛyɛ awuraa baako wanya mfirinhyia no 20 Fatima Fatau. Saa berɛ a yɛka sɛ wato ananom nseɛ dɔ ɛne sɛ yɛ a ne nsewfoɔ ne ɛyi ne nkumafoɔ wɔnom ɛna abɔ no kɔ adu ɛne gyagyagyaga wɔn kyerɛ sɛ wafa ne kunu akyi. Na ne kunu akyi yɛ a wafa no yɛ adeɛ a yɛ a ɛha adwene papapa na deɛ ntimi nti koraa no a yɛ a wɔde soboɔ ɛbɔ no sɛ ne kunu no na nsɛntɛm na nkɔmmɔdie bi a yɛ kɔkɔ soɔ no sɛ wɔntumi ne ne yere na wɔyɛ yɛ akɔ so kwan mu rrrr na bɛsen kɔ wɔkɔ nkran koraa no asi dwo so na ɛsɛ adwo so nkɔ yie nkɔ yie nkɔ yie nkɔ yie nkɔ yie nkɔ yie koraa mu na wɔno ara na sew baako ɛɛ na ne kuma baako na ɛsɛ na yɛ sɛ wɔhunu sɛ wɔfiri aberanteɛ bi wɔ mantam hɔ no ara dan mu a wɔrepie fie edu opie no ara no ɛnyɛ Fatima ni Etu ohun yɛ a na ɛna wɔfrɛ ne bra sɛ hwɛ bɛhwɛ Fatima na ofiri bra asomasi hɔ ɛ epie no oo ɛna kɔyɛ kɔyɛ nsɛm nti wɔ ne kunu no de ɔbɔ ne dede mmɔntene so gyagya nya bɛrima bi saa na no ɔyɛ a ɔbɔ dede a awurade yɛsɛ ɛno bi ɛna ne kunu yi agya wɔbɔ ne dede mmɔntene so nti ɛ Fatima yɛ pɛ n'akyiri kwan Fatima wɔ Fatima wɔ he a yɛkɔyɛ yɛ a ɛ Fatima na akɔsɛn ne ho ahoma yi wɔde ɛ rɔba rɔba yi nylon ɛyi ahoma no bi ɛna ɔde akyekyere ne kɔn a wɔsɛn dua soɔ Ɛndeɛ nipa mmerɛ nipa mmerɛ kɔ yɛ a Fatima na aguo yi a watoa nsiɛ doɔ saa berɛ yi ɛɛ yɛkan no mpanimfoɔ de n'amu no akɔpie mu Togo ɛhɔ na ofiri yɛ a yɛhwɛ sɛ ɛmukorabea no yɛbɛhwɛ ne akora ne yie na agya yɛapepa n'akyi korakora nti apolisifoɔ nso wɔ mu a wɔn mo ɛdi mu akotene. Na yɛnkɔ wie wɔ Jowolo, Jowolo na aba abɛto dwa sɛ ɛnnɛ anɔpa yi a Jowolo Trinity Gas Fuel Station no n'akyi hɔ pɛɛ restaurant bi a ɛsi hɔ egya atom ma saa berɛ yi a yɛkasa yi wɔn a na wɔn stores dan benbɛn benbɛn hɔ deɛ ne nyinaa egya no asɛe no. Na Urban Taste Restaurant a ɛno ɛwɔ Jowolo baabi a wɔmfele gas yi ne nkyɛn mu hɔ pɛɛ ɛna wɔn a wɔte hɔ hunu sɛ egya no ahyɛ aseɛ yɛ a na ɛdɛre efiri hɔ. Nnipa mmerɛ nnipa mmerɛ o sima bɛyɛ 15 ntam o ɛna dumdwa dwumakuo ɛne wɔn bɔ wɔn ho mmɔden ɛbɛpie mu ɛwɔ hɔ ɛbɛdum gya no. Wɔn ɛkyerɛ sɛ wɔn a mantam mu ɛmfiri wɔn headquarters ɛwɔ Aberekuma hɔ no amma deɛ a anka ɛmmoa, nanso wɔn ma wɔn ho yɛ ha paa ɛbaa yɛ abɛdundum bi. Na deɛ wɔn ho yɛ ɛne sɛ baabi a restaurant ne wɔ no ɛhɔ ɛna egya no ɛhyɛ aseɛ yɛ a ɛtrɛtrɛ yɛtrɛtrɛ yɛn ne ɛnea store no ɛbɛn hɔ deɛ na ate asom titiri no deɛ de nnua yɛ no ɛna aka ho bi ɛma saa bere yɛ a yɛkasa yi wɔn a wɔn store ɛbɛn baabi a Urban Taste Restaurant no ɛwɔ Jowolo hɔ no egya atɔ muo ɛma sisi ada wɔn nneɛma nso ahyehyɛhyehyɛ. Na sigaret nso ɛna sigaret nso a ɛno nso wini ba hɔ a egya ɛnam soɔ de gya hyehyeɛ aba Olympic Arena ɛno ɛwɔ Uniba ɛwɔ mfimfini mantam ɛhɔ nso ɛna dumgya dwumakuo a ɛwɔ hɔ abɔ amaneɛ ɛde aba abɛto edwa sa awerɛhosɛm bi asi. Na saa awerɛhosɛm wɔ si yɛ ne nyina da ɛne sɛ wɔbi ɛkɔtwe ɛyi sigaret bi na owie yɛ piece no ɛna ɔtoto baabi a baabi a wɔto ɛto yɛ no wɔn yɛ sɛ nipa mmerɛ nipa mmerɛ asɔ wɛm asɔ wɛm ɛpɛ nso ne yɛ wɔ mu yi ɛsosɔsosɔ nnua bebree mu a ɛna ɛdare yɛ akɔ akyire a saa bere yi a yɛka sɛ ɛhɔ nso no ahyehyɛhyehyɛhyehyɛ nkurɔfoɔ nneɛma ne ɔnom agyapadeɛ a fayafoɔ ɛkyerɛ sɛ nwiemu mapa ɛwɔ asɛm yi ho no egu so ɛkɔ so. Nanso afutuom de bɛma Ghanafoɔ ɛne sɛ saa bere yi yɛ pɛ ne gyina mu no wɔbɛsrɛ wɔtwe ntampe wotwe ne mii ɛ sigaret wotwe ne mii baabi a wohura to no yɛ amoani nkɔ ho wɔahwɛ yie na akɔ akɔfa nsɛnsɛm bebree aba te sɛ deɛ ɛnɛ ɛde afiri Uniba ɛde aba abɛka yɛn nsa yi. Adwoa m sɛ Dumgya adwumakuo no, wɔn de kɔkɔbɔ de aba temamufoɔ su bi ne ban bi no adeɛ no. Ɛmmoa yɛn. Wɔn akasa sɛ gya no hye a na yɛbɛguo bebree. Wei koraa deɛ nansa yi Kumase bus baako ɛkɔ Afrawo, ɛfiri Afrawo ɛba Video ɛna ne gya na ɛda tɔɔ soɔ mu no. no, ae, gya tɔɔ mu ɛna ɛda soɔ no. Abusuafoɔ, bra ne bra bɛhwɛ. Egya tɔɔ mu, temamufoɔ no adwa line ne ade ne dumgya adwumakuo no officers no ntɔkwa buruburuburu wɔn ɛko. Ɛno na wɔn srɛ paa sɛ basa a ɛyɛ ne ha dwene. Wɔn nso wɔn yɛ wei nyinaa no, wɔn tumi gyina wɔn nan so dum no asomdwie mu ma Kasa baako biribiara twe wɔn amfa fire wɔn so obi ni. ae hwɛ. Wotwe ne sɛ si ɔnyɛ Hwɛ dɛ. hwɛ. Si nipa gya Kyɛ padeɛ sɛ- wɔ mu a na yɛama no ahye, hwɛ na ahye yi. Adwoa, wodwene ho a wɔnte aseɛ. Ahye, Timamufoɔ kɔ pɛ saa adeɛ no o. Ɔho eti dumgya adwumakuo no na ase ɛde announcement de aba mmɔnten so, wɔbɔ kɔkɔ sɛ wɔn adaworo ma wɔn sraa sɛ biribi saa si a, yɛn nso so nkɔgu otwo, na afei nso yɛboa fu firefoɔ, yɛne wɔn bɛko ne nyinaa yɛma no nkɔ awie. Awie, yɛnyina fotuo yi so na nsɛm ahodoɔ a ɛde brɛ mu no nyina da yɛmfa nsi ɛwɔ hasɛmfoɔ ɔfa John ne Ntwibo Siakolabo na bɛdi akyire, Nana Kwadwo Apia, Enoba Afia Aboagyewa, Agya Sam Sakɔdeɛ, Samuel Gyina, mo nyina da yɛ ɔma fam deɛ Papilo boa yɛ, ɔsan so bɛbɔ akyidɔm yɛ ɛbɛsom yɛyɛ mmienu. Me din Maame Adwoa Nyantatando mene. Awosonaba Ɔhene Kwabena Boaten. Yɛnkɔ no asɛm bɛba da bi dwumadie ni aka biada. Abusua, yɛmfa ntoa so. Apɔmuden mapa deɛ, ɛno ara ne Hepa Plus Mixture. Apɔmuden mapa deɛ, ɛno ara ne Hepa Plus Mixture. Ɛ wo nua, Pavi ɛne Plasmox mixture no. Malaria duro no anaa? Ane sɛ yɛnam saa, wobɛgye adi sɛ me ne me wife nyinaa yɛ tested positive a yɛnom bie no, seesei ɛku malaria mmoa no nyinaa ama yɛn nyinaa yɛyɛ negative adeɛ ho. Wɔn a wɔyɛ Hepa Plus Mixture no ɛna wɔde wei nso aba. Sɛ nti a ɛwɔ sɛ wo immune system ɛyɛ strong da biara, enti Pavi ɛsupport immune system no. Na Plasmox no nso ɛtu malaria no gu. Malaria symptoms ɛte sɛ etipaeɛ, afeafeɛ, wɔnum atoɔ, ahoɔmmerɛ nom saa akyɛ koraa 4 days na Pavi ɛne Plasmox mixture a wanom no ɛtutu malaria no ase koraa. Anyɛ saa adeɛ, akɔhu doctor. Frɛ 0542 778572 anaa 0542 807907. Magye aduro no adi paa. Pavi, Plasmox ɛna Hepa Plus nyinaa, apemfo, abaatan, ɔmo ɔmanufoɔ ɛne nkwadaa wɔ ne mfeɛ 12 nka ho. Ɛwɔ pharmacies ne herbal shop. FDA agye edwodie nkratoɔ yi atom. Ei, ɔpanyin, mahwehwɛ wo akyɛ sɛ Perfect Series books yi a ɔma me kɔtɔ bi ma me ma no. Ɔwɔ agyagyae aboa wɔn sɛ wɔtumi kenkan kama, wɔka borɔfo na nkontabuo koraa deɛ, agyagyae. Wonderful. Mese Ghanafoɔ gye agye Perfect Series atom. Ɔno deɛ gyae na ɔde animdifoɔ ɛna ɛtwerɛ wɔ nwoma biaa. Ɔwɔ crèche, nursery ɛne KG books biaa bi, ɛna ɔwɔ science, creative arts, maths, RME, history, colouring, computing, OWAP ne nyinaa, ɛfiri basic 1 ɛkɔsi basic 6, English ɛfiri basic 1 ɛkɔsi junior high school, na ɛba ne combine so a, ɔwɔ ne nyinaa bi, English nom ɛne maths nom. Mese books biaa ni hɔ a Perfect Series ɛne bi, na GS ɛne NaCCA ɛnso ama wɔ approve a, enti ɔbaata biaa nkɔtɔ bi ma ne ba. Ei, ɛna sɛ wei deɛ, sukuu bi koraa bɛtumi akɔtu akɔtɔn ama ne students o. Na ɛno koraa deɛ, wɔte boa no so sɛ hwi wɔn saa sɛte mock exams, terminal exams ɛna midterm exams ɛde ma sukuu so a ehia wɔn mu a ɛtufoɔ nkɔ Aputuogya station hɔ a ɛnkra.